Minua yaw ofori ansa wasɛm na bɛkɔ ɔsahene nsa o se asɔrebaboa me na kyerɛ me aseɛ aboa afa ugya na wagya asade ofa na wafa musuo na ɔsideɛ ne si ya wankyerɛ mu enti na anka na ne din de Takyi Aforoboɔ wo kura de o se Takyi Aforodan yo de wo pese o kan se ɛdeɛ ne si ye nti a ne di Takyi Aforoboɔ no a ɔtwerɛ Takyi Aforodan no ɛda ne bɛyɛ asɛntro fie ɛbɛ ne wɔ hɔ sɛ asɛm si ya wanhwɛ anka nti na anka ne din de asɛm Takyi Aforoboɔ na emu asɛm bɛtɔ ne fie a wanhwɛ anka nti ne yɛfrɛ no asɛm tena fie ɛna yɛde kasamrofa soɔ ebetwa mu ayɛ asɛm tro fie no na ɔyɛ anoma nanso biribi a bɛbɔ din na nam sɛ edin no ɛne n'asɛm a bɛka ne nti sɛ wode asɛm bi a ahyɛnsodeɛ bi ba ɛma obi hunu sɛ ɛyɛ wei ɛna aka no asɛm nti ne yɛka sɛ asɛntro fie anoma ɛfiri sɛ asɛntro fie ne din no ɛtumi gyegye kɔyɛ te sɛ bi a tɔteboa bi anaasɛ yɛkasa anomefa nyɛ anoma o anomefa te sɛ agyinammoa a wɔkye nkokɔ ɛne yɛfrɛ no anomefa nanso asɛntro fie deɛ ɔyɛ anoma nti sɛ wanhwɛ edi ne nsonsoyɛ na hwɛ abɛgye ama obi nti sɛ anomefa ɛkɔyɛ agyinammoa sɛsoɔ na asɛntro fie kɔyɛ anoma agye sɛ ɔbɔ asɛntro fie na wokyerɛ anoma adekodeɛ enti na ma bɛ no sɛ asɛntro fie anoma no yɛso fa na wafa musu ɛna wogya no nso wogya asadeɛ yɛno deɛ menim sɛ ɛyɛ bɛ dodo a mede aba obi anim na mmom baabi a wasɛm no hyɛ a pɛ sɛ wobusa ma ɔsahene kyerɛ mu yɛ asɛm bɛn ne si yɛ nti a wanhwɛ anka na ka ne din ɛde Takyi Aforoboɔ na ɛda ne bɛyɛ asɛm tena fie asɛm koro esiɛ ne deɛ nananom mmɔ amaneɛ na nsɛm sie ne bi wɔ hɔ no ma yɛnya firi ɛbɛ mu anaasɛ atetesɛm mu na asɛm pɔtee paa deɛ mentumi nyinaa saa bere nka sɛ ɛyɛ asɛm wei ne siɛ asɛm wei ne siɛ ɛsiane sɛ nananom de hyehyɛ bɛnti ansa na ɔmo de saa bɛ ne bɛdi dwuma no na yɛ nipa ho asɛm na ɔmo ka enti asɛm no kɔsi obi fie na ebi a wanhwɛ asɛm na anka nsiesie na agye nsɛm a na ɔmo de ayɛ bɛ no ama ne sɛ na nkaboa ne din de Takyi Aforoboɔ na asɛm bɛtɔ ne firi a wanhwɛ anka nti ɛne yɛfrɛ no sɛ asɛm tena fie enti sɛ wotie a madi kan ka kyerɛ sɛ ɛba ahodoɔ a yɛtie nyinaa no ɛyɛ nipa ho asɛm nanso wompɛ sɛ ɔbɛbɔ obi adi anya amanneɛ nti na waka ne sɛ ebi a ɛyɛ aboa bi din sɛ wonya asɛntro fie sɛ wonya anomaa aha enti na nso yɛ ne wo ɔsahene nie monkae sɛ mobɛdi m'akyi